Yamamo Akwaba. Efi to American Shire, ewo Facebook no so a na ye DLFM 106.9. Na yemfa kasebo no enchiremu no ensem. Yensha kasebo na se emfemfiri awrahosemu ewa piemantemu. Na meka sei enipa baako efrimu ema foforo mako aduasa enson 37 ena omunyina da epreprebiam da sese no ano edi ne yepa na ne nyina ne sei enkwanhia etimi asi ewo mankron ana afi nso enkrabopre mantemi eni kumase kwantempo no so eno no wo suhum bensenimu ewa piemantemu a eno na nam so nipa mako aduasa nson epreprem baako de watimi ahwere ne nkwam na nkwanhia yi asi endrata na eyekwesiada na eyo opepon bosoma yewumi ne da na toso dubiako empimpim yenu ne aduonu ensem na nkwanhia si ya ne nyina ne se eye 40 sita eye zone tong eye basa registration number no eye AS 7022-21 NF so man desert truck no so registration number no eye GW 3969-U omumbe ne nyina da na America tenta omotie na nyasem kuma eno ka ho no kwa yantem a enam so nkwanhia si a nipa baako ahwere ne nkwa afoforo mako aduasa nson 37 ena pepra ensem no ano eyeye papa na enka ne kirem se Ghana Fire National Service eminante awon padwumaden pam ewo suhum mensenem enya ne nte se ene beye anumre anopa beye de se no nsia bapa ho sema aduonum krom 6:59 AM ena omunya akọ se atoyentem bia timi asinto mo ho anya ha ma asempa ena be ne mo wode amadum jadwuma eku no ekopie mu anipa hodo na wormo aka ehye ni mu a wonum entimi ye omomode akoyi wo munya mekase de emu ba akode mo yi nane nkwa enya afri ne nsem anesam na hwema hodo a abetodwa no ekire mu sem nipa ba akode atom ho no ma ena otumi efri mu a afoforo mako aduasa ensonso womoda yaresabia wonom eji ayerehwe emu mako aduonu baako ayemelema emu mako dunsia so de mu nyina da eyemra prema pepra ne de in fact ano edin ye papa emu baako perje sende opia so no hwe entimi anyenom na enka ne chenzi nipa hodo mo pepra ne mekese de emprefo modern apagya wonom do makogu eyesuhum aban ayeresabia wonom eji ayerehwe na be ha de fom kopie ho no mo no bi eje mre ene sentwefo kasa yenom ena wonom ekire mu sem wo hwen ahye mienu a enam so mam kofa nkwanhye ba ya na America tenta na wonom ete no na ano edine papa na ka ho bia mekese na nam so ema nkwanhye we no etimi esiye na yenkwa homa no so ne kopie mu ewo suhum district no wonom kasamafo etema otum jadwuma eku ne den ate ADO1 Daniel ohene opare akono nene nkomane bi sane se mom kopie mu ewo bia yankwanhye ne siye no dia pa na nam so nkwanhye siye na mom kopie mu no dia pa ne koso ewo ndrada emra nkwanhia brane esiye ewosum ennim potem ADO1 mahao ya minia na mpom ti sen nyame adom na monso mo ti sen twede yampo yankopon adamanti yekurekurem amen senior awia ya ba won chene ye boko endrada yene ntiase nkwanhia esiye ewosum ana mankron ana afi sukumase ene nkran kwantempon yi so manipa mako aduasa nson eprepra emu baako nso afiri mu na mukopie mu ewo mra nkwanhia ne siye ne aboya mane nkwanhia ne siye ne de ne kofa ba ye ne se amekese no enipa mapepra nso ewo hemfa sese okay medamase mefa akonya ese na madamase na mechia motiefo ne mahwefo ina emo sadia situation ne tie no endra anopa at exactly 0655 hours in the morning in your call a distress call reporting of an accident scene esiwo mankron Kumasi Accra highway ne so ye mem branch no bomodin e dispatch wo emom call e ko hwe senior situation ne tie omudru scene hono no omuhu say yes observation ni mayehu say cars mienu vehicles mienu omunya accident esiwo eye yuton bus baako na man diesel truck baako omuyina eni tre en crime pontin kono so omuyina afi Kumasi awoni tre en crime ye mantie ne ye bibi efe no sin assessment emomuhu say casualties are no mo work ani mu no eye mienu de na omuhu aka adwuam a omuhu matrape onwakemu a omuhia emmoa efi the Ghana National Fire Service for more but na other passengers omuwo
you turn back in the Nyamencha de omotimi APP ma area boys no more and let ma boam ye degree SC former omo edemoma other cars ne so mon konkoje ayarese ewo to government hospital. Abomodin ben driver no ehun say na moment aye ben no na ne kasa mu ni ade no e ko se dia ye pe no okasa ojeso nti yebomodin eji ono no de ma de ambulance service omo su eno mo rase no e de ne call so government hospital for ayarese ebi mo so mate ni a oka driver no ho e turn back no de na ni plan no odin to the extent say na we free mu nti ye ono so the police the Ghana police service are almost home and so at the end so they call I used to home mortuary or the Nikosemu. And see Sammy I no can say Baba could deal with free moon, but I mean the casualties are one car no more you turn back in the any Monday's old track in there. Ubia home anchor Nemo you turn back and a cry woman munya small injury, minor injuries and I mean the no can say Omina Nhyiraba and you Momina call Mufia who do more or to also Agyei my Irish Ewufi. Now I mean no can say driver ni no kuta you turn back in the day. Omo SS Oguso Ewon Kwemo Oguso hospital or the treatment. Na ni mate ni okahona nyame atonta ade afre no. Nti sana etie. ADO1 yemisa wo hwe nkwanhie esi ya na ahye me nu nyina mo hwe mu kyerese mu nyina afri. Eye kumase omode omani akire mu wonkran. Ne ba ne san na ahye me nu ani nyina afri nkran. Kumase na do omani akire mu wonkran yetumi de behia mu saa. And it's na the track Monday's track was in motion. But the bibiona on namne kwane so na se bibia wadu man ko hono na ni kire esuboy no e ho eslopi kakra nti ase na ono de ya ne load ni tie nti wa to ne bo a oyeden odi sane ko kakra na VIP track no afu pepo ni wie no sane ye no e na odi yeden e de ko bo na chi se eye mechanical error se eye human error ye betwen akosi se o driver ni na ono no kuta number no ebe fini ene ye din kita ho itan say esa ni the situation nti no the condition no woman nti ni ne ending kita ho pepri nti she said investigation is still under control a yegusu ye den ehwese nya no bibia betimi idea si na etimi de emu nsemi na nchichi mpapa no be den ede ma motiefo ne mahwefo urazi meka sere nipa wa firi mu ne ye ba kope mu eye VIP no mate na o conductor no na wa firi mu na foforo apia no so ye makoma 37 se de tie na a minor injuries because a hate the glasses near the no a papa almost unya injuries minor but nyamencha de mu na ho ya obi a timi sorry right ya beda si ADO1 Daniel Ohene opare akono we public relations officer at the Ghana National Fire Service so whom dresses nyamenshira opa ne amane bo hwehwem a wo de asom ya wiai yes e da masi bebre all right inti openi pa wo te ne nkan eye ono na hwe nkitahudie so edema suhum mensen no otumja adwumayeko ne den edi ADO1 Daniel Ohene opare akono na wote se na twetwe nkomo ewo DLFM kase montisika endra so nkwanhia si nipa ba kwa afirim afoforo makoma aduasan son so aprepre mo da yaresabia ye pre wono mo nkwana nkwanhia si ye ne nyina ne se sabe card wanim na dem de katente de akobom saa adan fa na woko VIP buses no mo pemrika pa epinom because Kwadwo Hassan ye ka ne tia ewa enti no sometimes so nam kumase kwan ne so a but wa be fa ho kwan ni ho no mo na so wa be fa wo ho efa na overtaking na wo ye wo kwan mrika utu na efa na wo ko enti sisi ana odi kobo mu no wakodu ana eno ne asem no ene enya pa wakokum nipa ma afoforo pinso aprepra na oba Facebook no so NF YouTube nso a DLFM 106.9 ye de video no anasa pictures na gusu ntu ba behu se de cars na nkasa agye na odumja adwumayeko ne ebre pa because etwitwa car no bi etwitwa bi ansa na omutumi ayi driver ni no ene ne conductor na Africa ni mudum se na ba bi omo hye na ne enyan pa na wo hwesa ne anim na ye ne de a twa no mu betwa because any anim na ye ne pa se wo be yi ni perfume on de be ye den nti na twa na wo so mutimi etwitwa den sika ye nto akase bo no so
Yentwa kasebone so nadum jekuo no nyumayefo enum omo Ghana National Fire Service for abomodin atimi enya kwanhia Endra kwesi opepombo somene de otoso du baako won fimpimienu ne aduonu nsianim amoma prapra mu odin ye papa wa abra eja eto bupe kronim Savannah region na Savannah Regional Public Relation Officer de Ghana National Fire Service DO2 Salisu Mohammed Siribani edituja echemu se ade ampa akwahia no etimi esi yesanse fire station no enya call echemu se yade eja etimi atokrom ho no mo so bo modin ane adwumayefo no ekotena ehia ni ma mo bo modin aso betimi akọ no matimi akodum gya no ede ama wom na fire engine no etimi efri kwan ne so eno nam so nti ama nipa num no etimi aprapra mu adin ye papa no mabọ modin ede omakọ government hospital no ewo honom se na ebeyom betimi ahwe wom no chiemu omapre nina no sese no ayaresa no etimi ekoso no ne nsɛmtwerɛfoɔ twetwe nkɔmɔ no ɔde nsɛm sei ede tuja. The Bupe Fire Command received a running call in the morning reporting an incident of a surface fuel tank fire in Bupe. Quickly, the men were dispatched to the scene. Upon reaching the driver veered off the road and fell on his side. The men who were involved in the accident were quickly transferred to the government hospital in Bupe. As we speak, 2 of them received treatment and then they were discharged. But 3 others were in a critical condition. The chief fire officer reassured the men of the best medical care. The regional commander, DO2 Abubakar Al-Hassan, dispatched the men from Damangu to go and assist their counterpart in Bupi. And in the process, he also requested that the men should be transferred to the teaching hospital in Tamale. But the medical officer there assured us that they have all the facilities necessary to take care of our men. That was what transpired this morning as far as the incident is concerned. As we speak, there isn't any death recorded, but 5 of our men were involved in the accident. Eniya uti ye DO2 Salisu Mohammed Saribani ono anaye Savannah Regional Public Relation Officer at the Ghana National Fire Service. Yantu akase bono so na yanyina mu egwo nkran pumpure matemu na meka se no Ghana Police Service mrantie no etimi achi nipa mako ensia wonom esusi se wonom eye langas fo ewo kura yi mu a we asem we no esiye ewo trasako ewo nkran pumpure matemu na Ghana Police Service mrantie no echire mu am wonom saka eye call efri timamufo bi honom ewo ananu fiade atwam ne no na ye opepon bosome aye womi ne da na etoso etu emfempem no ne adunu nsie mu ewo mra na abo awiadu mienu abapa ho sema aduonum na wonom ho na munya ne nte se ena nya semukuma akura nimpa bia mbaburu ba ya aduonum 50 abo no honom ekura totototo na basa ewo adwumayefo bi so ewo trase kwa enya semukuma amekese nimpa bi ba fa so a wonom etimi epiraye na no ena Ghana Police Service mnante ne se hye ehene ne ha oma yetimi sabe yede mra na ye adwuma na langas ne mufre hefa asase be na mbo ho ban asase mbo ho ban eya ban na de hye monsa obapa de a ana o maame de a mtututu so basa asa omokwodo a wo mo ho ana nya se because mema ne bia nanti pa na omo beti a enya samwa omo betire se kutukutu mabubu asipa hwe ponku bi akwabra ne atwa de gina Facebook yi so ba kwen mema mamuntiti bindi desa omo ayire omo taduam tendendende birim nipa awatrasakum na Ghana Police Service mrante ne kiremu am emam kwa che no mo saka etuo yi bi dima yawo AK47 rafu bi kura wonma na otumeto toaso be ye enum enya semkuma wo ba kon so ye fe ne se eye laga T9 rafu ane so etumeto num epom eye 5 rounds of ammunition ne nyina ekura mante and afin so ye regard MC Rafford and so tomato a 13 rounds of ammunition etuamu a enya simkuma and afin so 4 motorbikes eka ho a sani pa wa mu kirem say o me langas nti yente obia case na mo traseko edi manto asem echi nipa etata ifie wura no mo ho no ne asase wura no a enya simkuma kra na meka say Ghana Police Service mrante ne kirem say
wono matuma jeje akode na afro mu nsem na afi nso motorbikes ni nyinada e de kwa kopie mu ewo Accra Regional Police Headquarters hwehwem e de afa ho se de kodie ntiamo mo abeti ente saa mema mgyina mo naso se nka samre yi mo wo akura na ase na nka mu sikua e ya dwumaden a nka Ghana nuane abuso man ko ma nya nuane padi na matimi aye mababje sesetu akwagina nyina trasako mo kurakurato na bo amabo wei ete bronze asiruanom post service mnante ne kiremi se omo masa bensem hunu we nkwaso nti omo ache o mekese hwehwem eguso ekosom na Ghana post service mnante ne kiremi se yanka nkyere Ghana fo se mo sode a mo se mo ye langas de mpana mbaye no oma we munsene mo da wo makosa chichi mu nyina kogum na kyerem hwe ade a mapim mekese de yade adwebro etumi aba traseko braya basabasa no ese bibia etimi atadiam Ghana post service mnante no etumi aprapre kireme ho nyina etimi aye asomdwensi sika hwem nante na beti kuma beti o kuma beti yo ma jimi o mo body ankasa wo de bra Facebook na be hwem nante je nyina Facebook si wei so kwaje asase na we ba so ade na betimi aye bra be hwem mema we ya beti be hwe mema kante na hura mpoma beti hwe ponka ba ko atwa gina ho wo de ne saba ko pe ne be peja o hwe ne ponk ye wei o ko se wei gina wasase ho ade pa na betimi aye te se ontumi nkyere na hwe Debi yemma posifo na ba so ma ya de pa o ma ya de papa o nguso ya adwumade fiti last year beni na no a police for boy adwuma ye pa hwepo de watwa ponko no hweni tire ho memma nkwaje se obi na beka se wedi uniform Debi o no mu nyina ho no mo bura manfo betre na kwaje nya asem me ha no ye tuo no mu sire na mo nsaka mu nya tuo ni fire he Mwana mwana supply wa mutu mwana bo mo pa akogina eno ni asem sika yento akase bo no so yento akase bo ne so na omampani John Dramani Mahama na endrade yade a wo free nkran abomodin a etimi akọ UK sane ebeyo ne eye coordinators e de ma Accra Research Initiative no ebebomodin etimi e di nhyiamu no matimi atwetwe enkomo na sa statement we eye Felix Kwachi Ofosu ono ana ye kasamafo e de ma omampani ona so ana ye osoafo na hwenkita hudie hunsem so e wo omampani akachi e de betuja echiemu se so omampani John Dramani Mahama ebomodin a eko UK wi a obefiri honom akọ Davos anso ana Switzerland sane ebeya eye World Economic Forum no eno nso no ba kodi nhyiamu wo honom sane ebeya nkitahudie ebetimi akoso no chiema so omampani ewie bibia ohwe anim se eye nhyiamu beye ba komienu bi nso no betimi ene world leaders netimi ahia sane ebeya eye nkitahudie ekoso nina no betimi akoso na chesenia ma woso otimi ye na betimi abo omani nina no obetimi akodi hu nkitahudie ewo eho yento akase bo no so ne fa ye ne fa nkyere mu ewa sante mantenim na meka sei na kwachi jima yebo a otaso emienum oyo hene popo adema adehia wonum wo manso akwesi so ewa mansia south mensinum ewa sante mantemu wakantem asinsie sei obetimi aboa pa mamputudwuma atumi abasa bebeboa na mebu na wonum wo manso akwesi so ewo amansia south mensinum no wonum atimi enye adwuma ajem na nana ekase mu na okire mi sem ogusu eboa no homoden eboa mamebu ni pina no wonum etimi echete wonum edefa eye enwumasua ekwanso ena afenso ne ma yankopon de bo wonum aye omabosu mekire talent no oboa ombapapa ebinim ni magukansi omunim bo pa ne uyi obi a hu nipa etimi esi akan manone a osika de wontumi enkan so osi akan wa Ghana de obetumi ababosia de die se yesika sem no ayede de baabi emuntu mo kaye baako kra nti ne magusu a ekonkan ye pa etimi edema wonum kirema ema ne mema nyina ne sabe twede yampon yankopon aboso de bo wonum no se etumi boa wonum ebeboa wonum so daachen etimi akonkane ete ema wonum na decide to dwa emra na eye football go kansi etodwa ego manso akwesi so mekire ye manso akwesi so esma soccer theater dwumadie no no to dwa tournament etumi boa na mebu no nyina etumi kan mbom eboa bampoto dwuma etumi kwaso ego mensin no emum na kwache jima yebo otoso emienu ekirem sem emebu no de ese otumi boa won na boa no munyansa no dwuma na beboa ma oman no so ne ma konkan etimi etema mo kirema obeboa ma mebu no nyina no obia etimi eya adwuma yenti osere obia ntade chi no ma na mebu no mo wa manso akwesi so na sentimeter mu no obia de nya adwuma pa na onye na mensin so emfa ntuma pa emfa infra medical de BBC men so say ya had the adwuma ye say be good say be no an ye
na se unu ni ho ade na ebe nti ma me heda si training center se de mabawa na mrantie ebenya nsa no dwuma nipa no obenya nsa no dwuma se ke se wo wie school na gold ni ho kra obenya bibia ye enu twa mo se me sa de bibia si me no se mrantie no ebe se menya team be mi no bi me ne me here o kumpese anasafo bo aten ene me amenu ya usama ya me nsa ye be ka bom aye se be petim mi no e wo manso ha nya ko so nko a be bia oni bo be bibia na be twa be ka team no na ya se ebenya sponsors ama team no na ya kasa nso ya sa afana za boa kakra se bia omu hia boot omu hia we ni ade a omu ba training kakra omu be den omu be die sabi oye prayers a e ma no enche se obekọ ba bi fufuro all the time no frɛ no wo training a obe den obeba edisi no ni ade esi me no so se omu ba training kakra omu be den omu be die sabi oye prayers a e ma no enche se obekọ ba bi fufuro all the time no frɛ no wo training a obe den obeba edisi no ni ade esi me no so se ye be se ebenya team okrom ha at least anya yokra team yinu ebenya wo ha no mama da achi bi ye mnantie no so nyamfa so ama se prayer bi pie ko bo ha so folk okobo kotoko ana so onya blaster kra ba yenso edin be pie du ba bi se ofi ha na ye den ekoye ntie botaye kakra ye wo e wo no efri ninim se bi amanse we ho ne bi wo dia south and west na azote bakukura nya den eni manso antie no de e be sra aban manso yenso ni de bo ho pa se bi mnantie no wa ba ma ho na nsa na o se na no ford me koma so nkran gala kase bi o bo se the press bi o mom ni bo bo no a mo na e manso fo se bi fredo poso e bi fi kona se bi fi takrase fo kra na tie eti o sa press we na wo ha na ye nya team a na team no so nya se team keke ye nya ba bi e de di agro park ikura mo mo ye sate aye bra ya nsa na team aye we eti esra ban ye se o mom ka bi e wo mo se wo mo na manso amanse south and west ba bia no ye wo after ba kokra ye de wo eti wo de esra ban na ya ka che ye mp fo no mienu na se o mo so nka bi ma no moye na ye nya park mbe se 4 bi at least mienu amanse south na mienu amanse south a ye be da ma ye nso mrantie no ma wo keka no akosoro ene ho be de pa ene a wuti ye eye manso ekwesi so hene ewa sentiment ne den ede nana kwache jima yeboa otoso emienum na ne wachi no nyamfo 7 ensia kese eye assembly member ede ma ade hya wodmo kumpese akwesi so nyankomase abato mpesua so ede adesere ede ato Ghana mampanin John Dramani Mohammed nim se osra na da edu ba bia wodmo akwempotem ho nyina asese ya tete apansam awie se mo akuni adunti osra Ghana mampanin papa fi se mre obo ho bebo ntoa no obeka kira wo mo sei senko po ya dum no di nkunim ne wo ba obefa kota so na ba na kire se obesiesi akwan ne nti osra na da ne bo hye no oba ne ntim oba adwuma din a wo bo no Ghana fu ani asopa mbo na ba so na adwuma din a wo bo nanso o ma kwan ho bo hye ne de yade a wonom ehwe ni mu de opa de akokotoko ni ndi na bro de kan ye de abasobode abema NDC administration adon say o mobile no de san kakra aba o man mu esra aban no say ene pa owo ode ma Ghana no onko so enye ntoaso na ebrei amanse south adesre de kakra ene ye de to na say ebra o ba no kwasem ni ene no de ngita ho bebre oba amanse south ni capital aye manson dubia oni ebedi nkomo say de free sesebei ekosi say ebeto aba obewini say odi ani be kire manso ha no mo na say amanse south ha no mo na kota so no na ma oba ye kai aban no say ebei ni wura fia ebra obo nto ano wosen bo say kota asem de oba onfani agro ye hwe amanse south ti wa a problem pa ye major problem e wo ye district mu ye akwan ni Ghana ha no amanse south akwan sem de ye ade a eden pa na san ye awe hosem ye hwe ye general hospital da e wo agro sumo St. Martin say obi ehododo no kra wo de na to kwan a obefa so a obeduru hospital ho no no ensem bebre ti esra aban so o maye amanse south mbo na ya kwan de onkonto no ho so na onfemfi ho no 3 years aka no de empire boy eternity enim se ne bossa wo se amanse south we se onfri akunya so de na waye amaye kwa sempa enka se wonko de na watimi aprapre chire ma de hia wonom ewo manso akwasi so de o makwan bibia no bibia tumi akonkane etimi edi ama wonom ani awuti yen aya assembly member edi ma de hia wonom ewo kumpese akwasi so nyankomase abato mpisuase wa santimatenum de de do nyamfo 7 insia kese na ne kwakra mu na Mr. Kwaku Abonye dodua ebonam na ne se great chairman Osama aya chief executive officer edi ma New York City Hotel ewo manso akwasi so de adesre
to Ghana man penim so mo awon no fi se mebu ni pi na wa talent no so ya crowd so beboa na mebu no edache etimi akonkane ede ma wo no I get some idea of what I say. I get a friend of myself, or maybe I my idea. It's a woman with some of my idea. Say, I should say, I agree. I agree. I can't go to my own thing. I feel crap. And I say, Indian, or boy, they come on over to pay in our buy. It's only a first hour, don't know. And try to create. If I said, my idea, one more year, a woman super, my idea. I'm saying, organizers not to say, Sika, you never will be any Jesse, or the one at the Botica, and you better say, will be a Southern Canadian. Sadia, Yanamakayano, the rest is Sano, you shall not touch him. I not touch him, Metan and Amochi. I'm on why you do more do that. My attention, those scuff him, say, and say, what's your room, anyhow, by and I also, and I'm waiting. I, Yaquatia, Dunanoa. Ene ahaya eni awuti ye no ono na bowura sentiment anymore oye chief executive officer edema New York City Hotel ewo manso ekwesisu ne den ede Mr. Kwaku abone dodoa efrene say great chairman Osama na mane boye nsem training Samuel Ofoli Boaten ene difri sentiment anim ebesom ye na yanto akase bono so ye nyina mwem ewo director of communications edema Bawumia campaign Dennis Miracles Adjoa Agyei Sikapa echiriman na nsen ona montene so ade obetia ne se wonsoki managari adiana nantimi anye mahama baya wa baye ayo yenye udeni adiana nantimi anye mahama baya wa baye aye mahama ye mogwa baso ene wo chiremu a na mo Ghana fo pa anyima na moto ne sa no na sansen som na mmoto keke ka so Dr. Mahmoud Bawumia ene na dangwa kufu ado ba ye Ghana sikasem etumi agency pene peteku o mayimu ne ade a Ghana man peni John Dramani Mahama ba de resetting agenda ba ye ne matumi akon kama Ghana sikasem agenda na so nti mo bona baso o kiremu a na Ghana fo mo hwema sitenemu a enti ekwaye de sika ya Ghana si de anya hoden kama na ne mayenya kwa kama de ma o mayin no adwadifo sikasem enyo Monso so amoya banwuma makatia ne yatum sen ahokyera da so tamata so a ahokyera pa na bani senti Ghana mampeni John Dramani Mahama sa researching agenda waka ho asensem no wantimi an research wa reverse no reverse agenda no de buy enti ode oma no asanachi o kiremu a enkoman nyame ayadom emesika simanya hode agenda na so inflation so atede a kaise o ma ne kwananim na Ghana fo a moye adwuma no makatua no monsaka na mu ye de na mu dide men nanso ekwamde mo na sa niam akwafo no Ghana fo anya so mfosana kyerese Ghana mampeni oman wanhye da anya de sa mewa akwa Adjoa Agyei echiremu am yanka kyere Ghana fo se ne utility bills akwasoro se hum anyinam kane yaka yentumi ntua ensuo buo bobo entiwe na Ghana fo bom nsem se ne montonwom wonso Kigali mani o kyeremu atabi no kre ne ka den nanso agituo obeka yanka kyere Ghana mampeni John Dramani Mahama say Papa so pa homa so na enya ne yawo ma na se tan no tan no ne mo pani yie opama pani yie pa se Ghana siri na nya hoden a o ma Ghana dwumayefo aketua nkosoro ensuo bo no enkofom enyinam kane abo enkofom na Ghana dwadifo no ne ma na mokofa no enkokofom kama ne yehu ne se yes akwantufuo ene Ghana hyenkafo nso bibia ye kama na musika sem koye akwan no waye ne abo nsem na we kakra wo ba ya wa ye sidi anya hoden a Ghana fo nhyeda nya so mfaso we na ade je ho fanso kirem se sa research agenda no reverse agenda Ghana man penny e de buy. If this is a reset, then we are in trouble. The People's Forum and the view of the people, as you can see, is that we are not seeing a reset, we are seeing a reverse. Initially we had a reset, then we saw a reverse, and other people are upset because never have we seen inflation drop in this manner, never have we seen dollar drop in this manner, and yet cost of living keeps rising. That's a problem.
And so if you look at the theme for this engagement, one thing runs through. There's a disconnect between the policies as the government is touting and the evidence as you feel in the lives of the people. And this is real. And it's something that we need to talk about. Something that we all need to. We are not saying it to ruffle the government. We're only saying it for the government to input it into their discussions in cabinet and in their boardrooms. Now listen, if I'm a teacher and I come from Dodowa and you give me a 9% increase, and today I am spending more on, talk about the baseline, electricity, water, school fees, hostel fees, then it's a problem. It's a problem. And the increase is not just within the model of the inflation that you speak about. I have seen my electricity go up by 28%. It makes nonsense of every inflation coming down from 23 to 5%. It makes complete nonsense of it. And that is what the people are talking about. If you listen to the women, listen to the taxi driver, they tell you that the indicators are true. They are not lies, but they are not reflecting in our lives. And that for me, having dollar come to 10 and inflation come to 5 is only the means to a particular destination. That destination we are not getting there, and that's what we want the government to look at and do something about it. The Ghana 4% yehuno yenu na yehuni Ghana man penin edinsa esinebo so waje fans ampa dia ene omma niam akofo no ampa ne ampa nu na niampa Ghana fo nya so mfa so ne sei pa de enya de Ghana fo ehada enya niam akofo no eho emfa so na ne awuti yo no ena ye kwankyerefo penin edima doctor Alhaji Mamudu Bawumia ne nto abono no ne tano de Dennis Miracles Abuaje nene ena wotie yenyina we so ne yankenka madwencha na beso mefia ne bi emfanso mo awiai na yekɔ Facebook nsa dwencha na betamu yi pam na menhya ase emfiri me wofase oyibo boaten ina so oyibo boaten atwema eye nelebe ina ode ba no se Dr. Manu Bawumia all the way mate na Charles Mante senior man himself also boss man in the seat great news presentation senior man Charles Mante US Montana so bememwa champion man himself we Yankopo wonshira papa kacha adehia mo US nyina ne Cape Coast ne potem for se chechero mo nyina me ngofase for ne mechi obia senior man Charles Mante we ya chia so wadwane eye kasebone live Sansana Regina Buadidi aba so my God have mercy on them wawurade Nyankopon ohwe live edi free achim water edwanim market wasusa Sweet Elizabeth Diabano say good afternoon my lovely crew papa bi this is so terrible aden Debian Kwanshia Sweet Berry Eddie Free Lebanon zone 4 na Barbara Cranton Diabano so share live Eddie Free eye bompata ebeje na nkopia bompata unya fa kontena wadane sama twenchen o se nche yankoma Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa comfort mati Diabano say good afternoon wa fa Sammy B ne Adjoa Agyei Sikapa o se yankopon hu yembo pa ne de ekwe ano otene ano den pam ano den o say happy so day too Monday bonds of DLFM Enquires Association kuno o chemu nyina edi free spinters Coca-Cola medase Coca-Cola for ya wanabo Franka Mankwa every live edi free Kitas o say happy new year to DLFM and all the good people of Kitas ya dase na me wafa se Benjamin Boaten say good news in Africa DLFM nie mate na opoku active Emmanuel o say vem ya dase ya wafa se wonso waje me na wie no matimi adwane show ni live na kasebo ne ebunu kom se pon nansa na no nka baba ku bia ba yenda ye hone fa nka bono ba ye wi na kasebo no efini ebunu kom na ya soro so madam how is here Yabasra mona monform yen mason sema ba ku mienu ntem na enkabo yensana kan wie no yemfa ensomum enkabo wei every bravo multimedia
DLFM adwumako empenifo nkyɛn na wɔn mo sɛ yɛmfa nto ɔman Ghana adehye nyina nim sɛ meka sɛ empenifo aka sɛ wofa aboa asoroboa nyɔnko a wokɔtɔkorɔ enka soro de bialeta saa nso na twede amponyankopɔn na asɛm otwere konkon mu no waka ma ɔmatiw asɛmpa ne sɛ yɛnso kanea emfa nhyɛ kodo ase na mom yɛpagya edisi kanea dua so ma kanea no wɔhyerɛn ema wiase nyina no enya so emfa so ne santi DLFM adwumako yi ekyire mu am yɛmfa nto Ghana de hye nyina nim sɛ wudwinadie bi a wudi a wobɛhia sɛ bɛbɔ ho dawuro ade ama wo sɛ yɛdwetɔndeɛ sɛ yɛdwumadie bi a wudie enyuma akɛseɛ adantamu ene nkuma sɛ yɛ nsɔde woyɛ ɔsɔfo wopɛbrɛ de akanyakopɔn asɛm sɛ yɛ awia sɛ yɛ anadwo sɛ yɛ homrachen DLFM ebɛgyew awa wa tu saada nso na nnwumaku ahodo a moyɛ nduro titiriw na bibi nduro fuei mo nyina da mo betumi de aba na yɛbɔ ho dawuro kituwa bi pɛ na mo ebetua saa nso na mo so a mo stores akɛse a ebi wɔ no mo yɛ bodwa nanso ɔpɛse yɛbɔ ho dawuro ne nyina kwanya da hɔnom etimi etima mo sɛ yɛ aban enwuma adwumadie bi a wudi a wobɛhia sɛ bɛbɔ ho dawuro edema wɔnom fa bɛdan DLFM 106.9 ɛwɔ enkrabopore mantani bɔ ho dawuro emfa emawo na enam sɛ DLFM adwumakuo no yɛkɔ akyire yɛ pɛnti no yɛwɔ listeners pa de bɔ ho mɔden ɛde wokɔtɔkorɔ anaasa wode wo nsa ɛbɛto yɛ nsɛm na nyina yɛfa yɔnko a sɛdeɛ tie bia no dwumadi a wode bɛbɔ ho dawuro no ɛnkyɛ na Ghana de hye etimi ɛto ɛde agusum enti ɛbɛsrɛ wo sɛ wopɛ akyire akwan a yɛwɔ North Legon Agboba Johnson yɛne Wisconsin International University College no na de hwɛ ne mu ɛwɔ nkran pompone mantamu to dwumadi bi a wudi a bɛhia sɛ bɛbɔ ho dawuro de ma wo no bɔmmɔden afrɛ mpirifo ahomatorofo esuem na ne wɔnom eni enkomo kitwa bi pɛ na hyɛ no sɛ obetua ahoma no yɛ 0577 475 Mami senti mu bio 0577 475 343 0577 475 343 ana 0579 284 181 0579 284 181 DLFM 106.9 sefa wadwotonde no nyoma nyina ho dawuro bra na yentena se nyema ho dawuro na enche bia wobenya sika dagu botom enya bi ede ahwefie wei ene nkabo awiai yensa so yenyina wetuna kase bɔ no yemfa ensi emusemufo no eya maize mebel antwene se mu ede ema yen champion tailor ede ekopie mum ewo Facebook and afisi YouTube makase bɔ no wonya bi ehweye DJ Omarion eboyechidom sounds na DJ Sikibi senior man himself echinchim efiri fruma edesum awiai na kenkanfo me na yesi nkonwa beso mo no edi amegye so eya wofa osi adeyo the one Nhyiraba Kwadwo Sammy B me ne mo fa aseba Adjoa Agyei Sikapa ye kwe hwan na eba na Adjoa Silky one hwan kwame afu sexy journalist dwumade ne ye frɛ ne sɛn DLFM show ba ko bi wo so adwumade bi wo so segment ba ko ne ye frɛ ne sɛn eba na aba etekwa na ye den na ateko ɛno no wodi wudin bɛyɛ den ɛbɛba ne ya den ama ya trase ye den ne ho mugye mu sɛn eduokno ye den ne 90% na mo de ne ye sɛn edupe te ye den ne ye sɛ kutu sɛ bebam ɛno ye dia na kwame afum enwa kyerɛ mu hene ɔwɔmlane kakra ɔhu sanamlane ma yenko aguna PSC therefore bu amponsem nana na dwumade ne hwan na di ho kyea me na Adjoa Silky on the tena dwamu a on the di ho kyea me won na sɛ de wɔte no ɔso wai baatre tuntum so owi na ni abadagya ne ho ɔfɛ pa na oye obi a ne tirim ya ne de nti ɔpɛ fans si ama ne fans adwumade wɔn hwekora ɔnyɛ kro bedwa ɔnyɛ dwumade no nti ɛbɛsrɛ boa me ne yema ne fans kakra nse ya sorry achire mu hema efifi mu hema enkeche hema radio mu ya santoa Michael Jackson na santi Michael Jackson eye ne mra ne yes us ya kwamya ne de free semele kopem no miensa de woni na nenam yɛda mo nyina se mo nyina mo ni tia adehye kwame ade wakabo mu ana iso awo no mo ha wani sa